one of the ne deɛ no one of the deɛ wahye bɔ papa kyɛ sɛ Afigya Kwabre North NDC amanyo ko ne di mu wɔ se wɔkɔ akɔgyina pa de hye agye de tum na wɔ mo to aba de ma no pɛ bɛ de papa na ɛno mo no wɔkyerɛ mo sɛ ɛkɔba ne sɛ yi a Ghana fo se kra yate abrɛ ahomo ba sɛ ya bɛ hyehyɛ bɔ saa meyi akwan mesi school dan meyese afa ya de tumi ne ma moni aka sɛ MP ya kwan sɛ amose MP nya kwan MP ani agya na bia amose MP si agya na bia ne ade a ahono te sɛ Ghana fo se bɔ hye ne campaign no kra no wɔn mate abrɛ ayi wɔn masom a fɛ de wɔn abrɛ kra mo de tɛkyerɛma wo bɛ fa Ghana fo ne ato aba de mamu a na bukodum na hye badwa fie wie sɛ no masa refisu anom no Ghana fo so wɔn abrɛ na ɛno na yɛwura HM sɛ wɔn de anya bɔ hye hunum anasa tɛkyerɛma wo ana wɔde bɛ fa de hye ho na wɔn de ade hye mo Afigya Kwabre North sɛ moto aba pa de manom sɛ NDC mra hye badwani na wɔkɔ no kodum na hye badwa fie sɛ ya empunto nyuma jai bebu muso sɛ ya tamache sɛ ense na ho baba ye e wɔ Afigya Kwabre South no esemwani Afigya Kwabre North atiefo mfanche Afigya Kwabre North wo no wɔ se esemwani pa ensa bo ka kyerɛ wɔde sansɛm wɔ nyina ato dwa ebra wɔ lanche the campaign team na sa bre de wɔn bɛ hyase abɔ adwuma sew na ɔmanfo ato no so aba sɛ parliamentary candidate no ɛna wɔde ensɛmi ɛto ade hye anim ne nti a me so me fa akrata sɛ Yakopo ya madom na me fa lewie a Afigya Kwabre for anya madom na wono MP a me na me so me kopie mrahye badwam no egina enema a mehu se eyesinto ewo yemansirim ha sei titru apomden egumasua asumdwe na fe so emabu no ya ono mu eni adwuma na saa enema me bebo osuwe aye enema bi a mahase amatu ho anamon mfia atwamu nyina fi se medwumaku a meye no aye adwuma nhya ban ase na yede ya doye yede boa kurumpuntuo yede boa apomden pa na mehwe na sempanifu a obodi kan omo nya sa ne ma we emboa na me kwampa me ne tumi mitue sa de we ya na me so me sefata say me so me ko tisi me manfo na mu e wo mase badwam na me so me pre me se tu kan ko emboa nipa bia na ansa na botu anama bia na wo so oboa wo ho na politics no enne is kakakra bam de na sa wo hwe ebra me gina 2020 a me madwene se memfa sikasem enwura amanyosem mu kese free se me brew sika nda e kire se won so da achi yedie no na me so me fa da temeka enti me ba me ye de kuro nyina benya so mfa so sinse me de sika be wurawura ankrenkre bi botom se me de sika ma wo ne na wodi ne na se sa na wo kire na ka me boy ne be de mate sa aka no Akuma FM 87.9 na sem no ka twa atwa na emesere also on first ka bia me show bia boto e very necessary pa ahun won me boka sa wo mo kopie mu afa na wo mo batete won maka ne ade ento won de wo so onye ne sa obi o pese wo wie nti a na won sei won ti o mo ntuma o onamo papa go peska na oh to man you are very brutal e se ko peska tua na ne won tua mo ntuma wo so peska me ho boto na da be no beti eh mai won so worry in advance but say what kasa no o hwege na nim we sure woman am say na yero no share reporter na nim mo da bi na so hwe ba akoko na nim o sa ge no so na enwenwen hwe na nim say na yere wo man mora ate watimi akasa ai say de ne wonu campaign sa wonu mo nwenwen won se ba de nwenwen wonu mo nwenwen pa yo enti ye beto yensem no so ya da so gina manwosem na we ne mare nyonwanwa esan